Abo Nyankopɔn adom, biribi a yɛbɛkɔ wa. Nyame sɛ ɔkɔ yi ba ma kasa ho, akasa ho, akasa ho ana ɔnteme nka. Yɛtietie bi wɔ ha ne deɛ wura menim ɛsi adwuma deɛ yɛayɛ akɔ akɔdu he na baako mmienu bi so a yɛanya no twa ho mfonyim from Ashanti Gold deɛ ne de ba no fa yɛwurawura mu kakra. Okay, so presently our agenda 9. Agenda 9 now will cover activity report of the GFA in the last season, which is 2022-2023. Agenda ne nyinaa yɛ sɛ, Michael? Agenda no totaling 15, if my memory serves me right. Into 15 agenda no, it will need to be satisfied. Agenda 8, then a suspension of member. And then ɔmo yɛ Ashgold deɛ. Now, as per GFA statute, ɔkɔ ɛyɛ page 13 of the statute as approved by the GFA in ɛyɛ 2019 na ɛkasa fa suspension of a member. Yɛwɔ kwan mmienu a FA ne fa so ɛde yi members free ɔno ne dwumadi a ɔdi. Baako yɛ suspension, ɛna the other one no so yɛ expulsion. Now, ɔmo trigger the suspension ɛyɛ wei no article ne mu, which is article 17. Na ɛsɛ ɔmo kyerɛ mu a Ashgold dwumadi a ɔmo ne mpanyinfoɔ mmienu a ɔmo asuspend ɔmo ano, ɔmo afa ne ɔmo for football activity. Ɛno yɛ Dr. Koko Frimpong ne ne ba Emmanuel Frimpong. Ashgold ne ɔmo nya nkitahodie bi a ɔmo ɛfɛ na ɔmo gye tum ɛnyɛ yie, nti na ɛsɛ fata so yɛ suspend ɔmo. Na ɛsɛ mmara no mu no, Congress na wɔtumi sɛ ɔsuspend yɛ member, although sɛ EXCO no ɛwɔ akonnwa sɛ mmetiawa bi mu no ɔbɛtumi atwe member bi asensan, but sɛ yɛbɛtwe ɔmo asensan koraa for a foreseeable period na sɛ for a season or more no, sɛ Congress na edi ho dwuma. Now, ɔkenkan article 17 na ɛkyerɛ sɛ Congress bɛtumi asuspend member a sɛ ɔmo nya more than 50% of the delegates representing. Now, delegates na ɔmo yɛ representing the members no, so ɛwɔ sɛ ɔmo a ɔmo to aba no yɛnya three quarters of the voting. Yɛto aba no, yɛnya nipa 67 a ɔmo moving motion sɛ yɛn suspend the Ashgold. The first person to act, particularly move the motion was Aminu Shado, after sɛ Prosper Alex Nado, FA general secretary no, ebi akonya ne so wɔ sɛ yɛyɛ agenda 8 no. Aminu Shado moved the motion to suspend Ashgold and onya seconded, but in between there was a rebuttal from Alhaji Guza na ɔno firi sɛ debi kwan ne ho sɛ members nyinaa gye tum na ɔmo suspend Ashgold, na nka ɔno Alhaji Guza ne deɛ ɛwɔ sɛ yɛde Ashgold de ba because wa contribute a lot to Ghana football and ɛho bɛhia sɛ Ashgold will still need to be in ɛyɛ Ghana football ɛyɛ in the future, nti na ɔno ngye nto. Nti akonnwa no bɛtɔɔ sɛ members ɔmo hɔ no ɔmo nto aba. Not all the members partook in the voting process, which is also allowed. Now, members are present at the time and yɛ start Congress no, of the 124 delegates who were expected, na emu 120 ana yɛ present. Now, out of the 120 no, during voting, 67 to in favor of the motion sɛ yɛ suspend the Ashgold, 17 objected the motion sɛ yɛnto ɛmfa ɛma Ashgold no ɔmo nka league no. Nti deɛ ɛkɔyɛ ne sɛ na three quarters no of those who voted, clearly woka 67 ne 17 bom a, we are edging towards 84. Nti 67 out of 84, which represents more than three quarters, move the motion sɛ Ashgold yɛyi ɔmo mfiri Ghana football mu, and then 17 people out of 84 no ɛnso ɛto sɛ Ashgold yɛ ma ɔmo nti na ɛsɛ fata sɛ mpanyinfoɔ no ɛtwe Ashgold sensɛn. The sports minister ɛkasa yɛ before agenda 8 no. Sports minister no deɛ no, originally na nka the itemized issues a ebɛtreat wɔ Congress, but ɔmo de ne bɛhyɛ mu as a special guest. Na ne delivery nim no, mainly amongst them ɛyɛ one kasa ɔkan sɛ national team ne nansɛ ɛwɔ sɛ yɛfɛ kwan bi a yɛma yɛ players no enya ɔman no ho dɔ kane. Nti ɔmo kɔ national team camps na ɔmo bɔ tournament a, ɛni sɛ ɛkɔkɔ yɛ sɛ na mi bonus mba, nti bonus na mba a menkɔ nkɔbɔ, with the recent example being the Black Meteors ɔmo kɔ Morocco a ɛno kɔ fa nsɛnsɛm de baeɛ. From that, the minister no ka no sɛ the national teams no ɛrekɔ tournament a, biribi biara sɛ ɔman no yɛ ana aban yɛ ɛde boa ɛyɛ ɔmo ahoboa ne ɔmo nneɛma nneɛma no ɔmo yɛ, na sika kokem kakra ɛwɔ mu sɛ yɛtua per diem de ama wo na o bonus kokem kakra, afei deɛ mo sɛ mo tie tia then sɛ ɔkyerɛ mu a ɛntwa yie. Nti ɛwɔ sɛ FA no ɛhwɛ kwan yɛ ɔbɛfa so a yɛbɛtumi reorient the mindset of national team footballers to be more patriotic, to be more nationalistic and not money centric. Ɛsɛ ɔmo nfa ɔmo ani nkɔ nkɔdi sika akyi, na mmom no Ɔman no ho dɔ nti ɔmo de bɛdi akyire. Mpo sɛ yɛntua wo bonus mmaa wo a, ɔdɔ kɛse a wowɔ ma Ghana no nti, wobɛgye pene no akɔsi aka, because ɛyɛ den a aban no ɔbɛgye wo ka, ɛyɛ den nso ɔbɛtua. Ɔsan so kasa fa ho sɛ ɛwɔ sɛ ɛfɛ n'ankasa so tena ase na ɔgye tum sɛ bebe football ne kɔ no ɛntwɛ yie, nneɛma bi ɛɛtia, nti ɛfɛ ne bɛ scrutinize ne approach to na watumi ahwɛ sɛ ɔbɛtumi a embrace more modern ways and more productive ways a ɛbɛma mfasoɔ afiri yɛ football no mu de aba. Minister ne de to dwa, but I think sɛ the center of everything that has transpired ɛbɛgyina the GFA president ne address no. Yɛpia abɛgyina abɔnten, then at the sidelines of the congress, nkɔmmɔ kakra baako mmienu akɔ kɔso ne twɛ mu a, then the FA address, president address no, it looks more to people like a manifesto na ɔbɛ deliver yɛ. There's a campaign message na ɔbɛ deliver yɛ and not necessarily an address at congress a detailing the activities of the GFA during the season under review. There's a GFA boss no onya akwanya no, onya platform no na afei deɛ obedwa n'anum yɛ promises ahodoɔ. Ɛne yɛ nkɔmmɔ dodoɔ no a ɔmo wɔ ha no ɔmo edi nso ɛde kyerɛ yɛ. Na adeɛ na ɛfɛ president ne bobɔ so, ɔkɔ Twitter mɛde akɔto soɔ baako, mmienu, mmiɛnsa. He spoke at length on nneɛma bebree a ɔba abɛyɛ for Ghana football, na ɔkasa fa sɛ ɛnde ɔhwɛ ɛyɛ GFA. Ma ma Michael, ɛno no wobɛtoa so na adza nkɔmɔ aba ɔno deɛ na woka sɛ ebi hu ne sɛ manifesto no waba aba bɛka na yɛnya report sɛ ebi mu tee ne saa no, ɔmo fa no so deɛ ɔyɛ deɛ ɛmi sɛ ɛnyɛ congress nti ɛsɛ ebi mu kura pie koo sɛ dɛn minim sɛ bibi saa wahu bibi saa. So the main character in ɛyɛ the scheme na wɔn narrate yɛ no ɛyɛ the president of New Edubiase, Abdul Salam Yakubu. In the middle of the GFA president's address, he burst out of the hall. Next, ɔde ebufuo ɛbɔ pie yɛ. Then opie yɛ no so, the comment is that na ɔkasa ebufuo mu sɛ nneɛma ɛkɔɔ so no ntwa yie. Videos wɔ hɔ a yɛbɛkeka abom na yɛba yɛde aba na yɛtumi ayi ɛde akyerɛ etufoɔ ne ahwɛfoɔ na wɔn nso ohun sɛ deɛ ɛkɔɔ so pɛpɛɛpɛ. But what happened was that Abdul Salam Yakubu burst out, Minka left, he burst out of the hall in the middle of the GFA president's address. Na ɛsɛ ebufuo paa so ana ɔde pie yɛ. Woyɛ no so nkyɛn a, he's the only main character no nso ɔpie. The rest, minim football people no, sɛ ɔmo wɔ ɛyɛ dwumadie bi sɛ yɛase a, ɔmo conduct ne nko. Sɛ wohu ɔmo individually anaasɛ outside any premises a, GFA officials no bi wɔ so a, ɔmo conduct ne nko. Dodoɔ naa no, ɔmo nya abotire, they paid attention to the delivery of the president ana ɔmo pie yɛ. And then there were applauses as well. Edu stage bi a yɛ sɛ ɔmo bɔ ɔmo nsɛm de ma ɛfɛ president no. There were even instances where necessarily not and call for ɛyɛ an applause, but sɛ ne nyinaa so ɔmo bɔ nsɛm de ma ɔmo. So clearly it means that ɛyɛ members na ɔmo ba yɛ no, they were in tune with whatever delivery that the GFA president was giving. Ɔmo ɛsɔ mu and then ɔmo bɔ ɔmo nsɛm de ma no. Now nneɛma ɔbobɔ ɔbɔ so no deɛ, minim sɛ mmerɛ wɔ mu deɛ a. Mmerɛ ni ɔnturu ɔba why bɛrɛ mi sɛ deɛ yɛ pɛ na wakyerɛkyerɛ mu ni nturu ɔba na mene wasi nkonnwa ne yɛwerɛwerɛ ma nturu yɛ da ase kɔ na koko wuram na to aso why. Bate bate.